entina say baby akwa wie no na yemfiri ho no na yenkonsem foforo mu a won se ebeto odwa se police inspector baako wa boba wone ne tia na sa de mpratuo wasante mantem mu Kumasi adum emewi ase ababa wa no efiri mu na sam no breast man panifo ekopie mu wasem dibia posi ni kire se kwadu na wade bonwo no woni ho fo ntimpanifo tu asam ne se bosumie di anim wohwehwe na wasatena so Posi juma eni bia wobo ne sobo se oto ne nkanchema tu mane to nananom ewo nsiadu Kumasi no nsem bia wode babetudwa ene se enya de sesansem no wodi mu fokura no wohwe ne mu se wode nani ebecho asem dibia July bosumi wa fimpenu ene adonum yensa no emu na be wode sansem yetudwa ewa sokoye mampo district court no abusuafa wo mahwero mo de hye ebufu pan yie no kuna akameteze kuna dabi ana kulesa basi moja wana shamba ana mkaya timiana timio ya kablo Wasansimi ho nyina no prosecution no editu dwa se wo ma yekrado se wo mo beko no ma hye trials no ase na nkrata obehia de djuma nyina no enso so ayekrado mo hwere mo se July bosumi ne de to so du miensa wa fimpinu ne do no miensa imu no omde omani ebekire asemdibia